American di bakasa nana. Na say o ho aba asem. Ah ba kan yo abonofo mesre ho e propaganda. Me ba yo. Ye ba kan nyina nya no kre. Na mo Ghana ha BBS yewura galamsey wo kan tin America. Ye wo hene kase bi osoro o mo na no. O ye galamsey ni bi. Ye ka wontie no dabi na behu. Sese ni baba kwa in fact pressure e kono so pass see. So you Richard near Makwe below no din 40th birthday as the see am blow video na se kisia jaben office of the special prosecutor allegedly akwachi no every moa ni baba kwa is order board che se obia ke kana adwen kire no nana ajima bedu doma Odikuro ewusia wagina no so after say obia kizi Otumfuo etu galamsey na onu ankasa ne buno regional minister be exposing a big time esa ma omo won say galamsey ekoso obono no obechicha himfuna tumo no Dormaahene afọ ekirem say nana ajima bedu egu omanimu ase iti onkana no ntum aha Penyah blog media meze ene dey mo obe like video no na da worma obo subscribe button na no be click notification icon for latest update na be kire wadwen dey ama me e wo comment section say obaso a no a share video mo for so enya bi ahwe e bia aye wa no eti concern ko fiat man wani eni sense say ena ko fa ensem wenyina e dey aba no Dormaahene ebe kasa ye yes obeteze ko fiat man wani nani no eye propaganda 1 2 Otumfuo eye galamsey no Otumfuo na she ko fiat man wani echi sire be ya o de no be set agenda na Ghana for enka Otumfuo galamsey ni ho asem no ne de kan no be kan Otumfuo o ye galamsey entija galamsey no e ma na Dormaahene be se o tirem se Dormaahene galamsey eni ho e ma me bro another video and say eye Bono regional minister honorable lawyer Joseph Akwaboa okasi Dormaahene House of Chiefs and say Bono House of Chiefs na Dormaahene etumbi okasi omanimu pen ese Bono memu Dormaahene ka ho no galamsey ekoso e wo ho no enti no ahemfo a omo sha ase no obestart achichi omu nyina Because a jama yansase no osay nsu osay but the mercury cyanide na niema ebe say na dia yewura hene ebe na mom yewura waba ne Ayɛka me say galamsey na o tusu san umusa ajambadu andos wenu mekra me to be asopo sa so na nwura drobo yin on nya galamsey da na madam wase abono ha me nti se bia oye galamsey uti se bia oye galamsey me aso nti ebe kwa kostopo no abono ha ebe galamsey yeni ne etim de ba galamsey eya dia se wo abonte a obaka se bono mani ha de galamsey eni ha na mba bosumu muani na babia mawura ne galamsey a medi mani akohu no nananom yantua na mo a ebe ya kakra no na aduane eni yensuo no mpo yenya binom na mesha mobo se mampanyine di tumi ama me se regional minister galamsey no yebetu so sa na eye afutuo na America se wa ya wadwene se obeye galamsey ene wo ye galamsey no obesisa wadwene efise enche ye nyina yebetu ye ho agu forest no na wa ye betu bia nso ene nananom animo na bia be pachewa enya ade bi se meti ase ye wo se mra dino no me mamra dino. These videos are popping up on the internet now. And Dormaahene say there be. One from her din nsem wa Dormaahene ekeka. Ome Dormaahene egu omanimu as in fact oma be send message abubo oma dwene pa e da kire Dormaahene. Nanano ade die kosu wonye wontwa yie kura de kosu wontwa yie wodi ani bere ne ani guase na aba mumie hwene nka ho asem wosaje funa no du obebie okasaye mfa so be ne ani wo so wan kansem nyansa sempiara wan fa nchira manfo na ani guase no di eguye wo be start wasema were Otumfuo to galamsey Otumfuo to galamsey no wasem ne aba Ghana fo be di atenya na nye no Afrika so Otumfuo to galamsey nye nebe
say galamsey be to be Dormaahene asase so no so men work afa ho galamsey no Dormaahene asase so be to be ho men work afa ho galamsey asem nja no ne ukofo Otumfuo asema be frɛ ne nguase de aba be kabonfo ukofo be frɛ ma ye den ne ntokwa ne wo pese be koana ahemfo no pese nkwada no be diatem ana niama de okoso no wonye Otumfuo galamsey otu galamsey wo hene otu galamsey papa ni munyamfo wontu ni galamsey otini baby wo dwene ne ho asanyi ba yi unti so Otumfuo wo kasa bi ono wonti social media so o di ne hene usu di wo hene jo sate fo ye no wo gu ye ni mase pa wo gu ye ni mase me galamsey asema ba ye ka ho asem we galamsey de wo ye be ma manfo ba ka se ye difo ni ya ferinti ni ye kofa galamsey abetum ko nye galamsey asem ni ye ka akwala de nani apai no ho asem ni ye ka eka galamsey de anka bonfo ya asase bentu galamsey wo so sei Dormaahene kuro be tu galamsey den e wo so me humi en kase no kure fanchire nipa na de okọ na onye bonfo be gu ye ni mase Dormaahene na na de man bedu wo gu ye ni mase oka no akofa be ka bonfo nyina so nye bonfo nyina ne be yoye nye bonfo nyina ne be yoye nso oka no abeka be de afra bonfo nyina se ye ni ye na no he na na bafo asem de one ne kan ye wantie wo be kasa ne na bafo ba wanim no be ka kire wo se asem no se de akoba yenka ni se wantie be gina ho ne oka ne de ope Otumfuo di de okofa be fra mu ono okọ he ko fi ato ba ni na apai akora no so ye ba oye bunu ni ye ba ne ni na ni apai ni e ka ho asem no be na wo so be ka ho asem bi na amanfo benya ahumobro ne tema be de ma no na be di bi so ma yen nti be ka asem bi so be kwa ne wo yare ana ne bibi sei ne be amanfo ba hu ye mobo na ni nguase abai ba de ye afrim wo ba ya wa ko tutu atwa ba bia ko fo Otumfuo din no de obefra abentokwa ni Otumfuo no wonka ho akwala ba ofie akwala isu ye bunyi ba mapa wa ba ofie wono wa frɛ no no aba wabɛboa afahye ye nyine bɛ ye hu no wabɛboa afahye ho wabɛboa ne sɛ ne ni apai ubrafo atutuo na apai na nia wo ka sɛ nyawo no tutu sɛ ba tan ba ne yesa yeti he isa akora bi ba na sɛ oba no obɛhwe ase ye ni ha nyem ye mponi e frɛ no obɛhwe ase ye ni ha ye pagya no pepa no na okoni fia ade kye ye nkonko hwe sɛ akwara no obɛtetɔ ye no ne ho te sɛ hum ye nka no kore na de okɔ no onye wo gu ye ni ase be ye ne be ka be nka do maafo be mfa mfra abonofo na abonofo ye nye nipa boni ni sa ye sɛ da ma na bafo ba wani no be kasa ye sɛ de asɛm no be ka no wo be wa beto atwene aka ne sɛ de wo pe mmeno okosu Kofi Adoma bunoni ya wo firi banda techiman ne bunu ne banda kuro otise ye nyina baako bunfo na wo hwe ade yi ma ade boni koso na wo ba pe ka ho asense oye propaganda ne be yo akoa ni ye ne ye beko Dubai beko be ye ho niema beko beba ye nyina ye ni tia ye hu afo ne ni betwa ye de toto ho ye hu ni nyina we propaganda de ofiri hene ne be yo ne hene propaganda no ofiri hene ne be yo ne hene ne ni ye ne ya menyosa na ye bata no bi di uba do nyode huni nyesa ya aponfo ni wo sori etia ye hu huni hwe ni hu no se Dormaahene na na de man bedu di o ye no hu etia pese se wo no ne doma no odwene hu nye bunu man ni nyina no odwene hu mo mia fie hu nkobo no nye ne nko sa ntokwa fi ntokwa tantani yi sese akora be firi ha no ye kuro ha no okọ ne ni kopa na bibi koye na sa no de be ye no wono ne hu no odwene nye obi hu no odwene nti sese ye tenase ye kase ye nyina domanfo ye nyina abonfo ye koka ho amabaako ki ye nyina ye abonfo ye nyina ye ahemfo oba ye enunguase aba na ye betwetwa mu ye kwa ne nke bia se sika bibi kura ne ye pegye sa ahemfo ye wo bunu ye gege di aboa no ho nso ni ye gege di aboa na ade akwa akwara na de akoye bibia ne nke no nya no wo be ka ho asem nya no ni esi awo ka ho asem ayampia de obeto ato bi de ama Otumfuo no pese oyo enya no so ni ye ka ho asem
nti de pia asomdwe ba wo mpenkwere be trase be di atem internet yi so saa de be di atem ni nyina so no kofa ba asem ni guase de entisa wakofa ba ye ka ho asem wo kofo Otumfuo dini o tere ba bi o dini hene wo kofa ni dina be ka ho me eni guase on te se ye Dormaahene o de ye namu me nti yesra ho na nabafo sa konani mbiem sa konana tima bedu ani mbie ko ka kere nse de o kan na nche yi na no akia o metene no me no kosu ye jana ma wo de bunu akohwe amenem wa hwehwe asem de obeka se oye propaganda wo kere sen kramanfo de di atem abunufo beka ye nyina afra yeso ye nya ebone ye tie baabi ni ye die fufuo ni echinka ase ni ye tie baabi mmenti ne Dormaahene ko ka asem on te se e de asem san beto yeso mebebe be san be di atem ha Kofi Adoma akodai ye nyina ba ye hu so ne na ho a wo ye adwuma nti se bibi na abone ne na ni epra me nkase o saadefo wo no di pra no so wa fasase no opra ye nti e wo se wo hwe no wo se wo ko sra akwala no wo be kura wo be ka bibi na nabafo no abeka se de wo be ka asem no be tenetene kama wo be wa be ka asem no wa se no kofu Otumfuo to galamse enye galamse asem no ye ka wo peso wo dane amanfo adwene fa di firi so de kohe amanfo so no de be ma be di atem mo ba yes be di atem na be fa nkono so be fa fa bunfo nyina so nso wo ka kora no bente no ase be di nyina atem bunfo me de Dormaahene ye no wo buye ni wase hon fa no nya no bunu o Dormaahene be ka se bunu kora no ye yi ho ene ba ko adi ani ma nya Dormaahene be yi obi so ni ani Dormaahene wonya bunu eti ba be yi obi ho no so omedi ani nti si yepo ye de hu Otumfuo nti be yi ba ko so ni ani ma Dormaahene wo men hu ka no kora ntere de o ye no wonye wo buye ni wase dodo obeta kire wadwene amame e wo comment section aha Penyah blog media Accra.